Yɛwɔ abusua mede ne wɔdum gya tutu gya tugu me deɛ gya ɛnyɛ na yɛ abonsamfoɔ gya ne sukusɛde gya no ɛno na warrior prophet me tututu gu. Ee yɛse yɛkɔtwa nnwan ne nantwie agu yɛ so ne yɛ so so ne Nyame ahyira yɛn yi. Motwa nnwan na Awurade repagya yɛn na bɔfo panin nso ɛko ma yɛn. So te aseɛ? No baga wɔya. Sunsum sɔre nyɛ obiara na ɛde baayɛ. Sunsum sɔre ɛyɛ adom. Yɛde ma wa ne yɛde ama wo. Yɛse yɛamfa mfiri soro ama wo a wontumi nyɛ. Ɛmma obi biara nhunahuna wo. Wɔn a wɔde sunsum sɔre baeɛ koraa no, wɔawu de agya hɔ. Obiara de bɛgya hɔ. Asase yi so, yɛreba aba bɛyɛ bi akɔ. Nti mma obiara nhunahuna wo. Mo a mose mowɔ sika no, ana mosrɛsrɛ sika no? Mo sika mode bɛtwa nnwan wɔ yɛn ho saa, biribiara ntumi yɛ da. Because yɛbɔ Nyame ntini mu, ɛne yɛn Nyame ani kosua. Odum gya nie, Warrior Prophet, ɔwɛmfoɔ Metatron, yɛ ɔkodɔm taa yɛ kyinkyin, no bwaga wɔ yɛ. Yɛnsuro hwee. Yɛnsi nsuo mu a yɛnsa ne aham. Ɛnyɛ danta ne danta o. Ae, atuduo sɔfoɔ no ɔne me ɛɛ, nyɛ danta ne danta. Danta ne deɛ atuduo ɛbɔ ano. Ɛduru ako a, yɛfrɛ mmarima, yɛmfrɛ mmaa. Odum gya, stay blessed.